Yeah, for me chacho bibia. Alagalegi TV ni. No platform no social media handles ni nyina. Oko Snapchat ya. Alagalegi TV, Facebook, Daniel Poku Daniel. Ene ya Paso TV. Ena Alagalegi TV. Oko YouTube wa. Alagalegi TV. Oko Instagram Alagalegi TV. Oko Twitter CCFN X no. Eno so Alagalegi TV. Oba TikTok nso a eno so Alagalegi TV. Misre wada. Mesada mensayam so ko honom ne ko follow me. Ne share ne comment ma mo ate. Nyankopon be hira. Oko a share video no ne like ne comment. Nyankopon be hira ba. Me ba just ma hu untumi TV. On oba na wada so no. Ye feli Louisa. Ye ka kuma du superstar ba ko pa. Ye feli Louisa. Non ba bia ofiri doma ahinkuru ofiri doma ahinkuru na agiman bedu doma man hene edehie pa na ti untumi TV a wo ye program no e ba untumi TV nso wo hene eni Ghana hanom na nfa na untumi TV wo eni Kumasi eni Ashanti region we kire se asantefo ye ni bone editi adoma afo nyanka Louisa a wo freedom na agiman bedu kurum entime ma Kumasi ase no me ye adwuma e ma bosum ye ntua ne kada enye fa na Louisa de gi idini eye Kumawood movies Kumawood superstar Louisa wana te untumi TV a wo ye show no Kumasi fo ye dobonofo ye ni bone fantia wo mo so da na do ma hene so le ya no pawie no mre ye na wotumfo ositu de seken ena wo cassette ya papa yi enye wuti pe no wa hene ye kura hye ye na wotumfo ositu de seken na ase enso we nyina do ma hene fa na ne nto ena wo cassette ya ye enso he Louisa wo gi edin wo Kumasi Asante regional Louisa ebetwa asini gi edin wa anyi din do ma ahinkuru wa anyi din na agima bedu kuro mu do ma wo gi edin wo Asante region we kire se do ma fo mu hye bush mu hye wuram ankasa nte Louisa ezo wo ma ha no mu biem je se wo ti Asante region wo ti Kumasi ezo wo nsi do ma biem mo solia na obia na o kaseti ya Asante fo enzo Louisa wo ye bunu ni yu wo ye do ma de hye na agima bedu de hye pa na nesi won ma wo ye show Kumasi no na me we kire se ya Asante fo ni boni de ti obi bia